Good evening, good evening. Meaning say, baby a morning, baby a even. Minu ya noma ye wa TikTok. Mesromo, ase we message we me drivano. Ye very serious. Me kasa tre nipa omo TikTok na ma eni me ma na bloggers bia. Hwɛ sa app na ye friend TikTok wo so no ma unu se no ma bebre ne ekoso wo nipa binim abrabom. Hwɛ na no size vida senior sister we fa so wo ye no next all na be a lot of things bia tinka de ope se nipa betie ma nka momfa sa sister we ni wu ewu no momfa nye lesson ewo mo abrabom. Wiase a ye baaye, wiase a yeti, awie yase a yeti. Ye wa ahohom yensa. Ne ye wa asase we so. Ye wa universe a omo wo soro. Universe a omo wo soro no. Omo ye 3 plant ne wo soro. Omo ye 3 plant universe a omo wo soro. Na asase we universe a ye no omo nam. Omo ye 1 plant ne wo sa asase we a ye te so. Na ye wo universe a omo wo nsuom marine spirits a omo wo nsuom. Omo so ye different plants na omo. Na asase so ye wo no sa sorofo no one asase asefo no ye asase we so de ne ye head. Ye ababia yete ne ye head. Nti nsu asefo ne baha ne soro fo so omo baha. Nti mu app na mote so no se me catch remo spirit ya ye ne omo te sa TikTok ahonhom a ye ne omo wo ho a nka mo yire be ho omo mase omo be ye bia omo ba ebeji omo information e de akọ babia be free bae te se wutu kwane ekọ aburuchire se me kopesika akofie ukwa wuo monkwamo nsuoto snoto awiobo wufam kwa adwuma saa na omo so ba omo contract ne tie se omo nya bibi e de ko back nti omo create many things of things na ye ya afa na omo de agina so na omo de destroy ba aya na ye meya se ye man Ghana asofofo agikuru na boso pa nso no problems ya ewo Ghana no ebro de ewo wi aseso size divider wu ewo no it's many things na many things so no di akira eba mutim betena apuye so no mo buru nua na mo ye ne emfata na mo kontokwa sister and brother you be careful for your life. What the whole life air to chacha. Video no part 1 ni me de part 2 ebeto aso. Ti wo huna nyabotere ne tie ne ye.